ene day eye da o maimuni nyina ye de kai akuafo ne abo moba so ewa dwuma pa wo mo ye de asom o maimuni nyina na se o maimu ye kan akuadwuma ye ntumi enka enyi Emeritus Apostle Kwa Joseph Kantanka emfa emfim enu ntie ne day a ye de bo akuafo abaso ne ye hwe ne akuadwuma hodo bi a waye ya na ejina kuayo so ene se omanfo no betimi anya aduane pa ena afenso apomuden papa eno nti oman bia na sempokro bia mo no hwese kuafo ho betimi ahare won efsan emfasode pa wode hwe edebere wo man e wo man Ghana mu abakosem wo no opanima abosome ne mo ne da etoso enum eyade se empanifo yi sadai de si hono ma wo hwe na wode abo eye kuafo wonom abaso opepa ene emfasode a wode boa omai Ghana mpuntu na wasanso ama wonom mmo ene yomo ene adwuma ena afenso wasanso hwe na wahye wonom nkuran esan adwuma pa wonom eye na obimpon bi okukrodrufo bi onimonyamfo bi osiade yobi eba wo manyimu a na nisuade hunu kese na afenso na komaso ade pa ene se obehwe ama my Ghana ebenya aduane pa adiedie na yenya apomuden pa eno nti se ne payikua na woye no na wonfa awudro bia na sempo enkekanwa bia enka ho na se ne pen ne ye ka ne ho asemo eye Emeritus Professor Apostle Dr. Engineer Kwa Joseph esan opepa na wowo ewokua ho enti no woje asase yantama hudo bebre na ebi ewokasoa asenfosu samai Asante achema donfe gomwa odemo gomwa ochreku ya sansase nyina no kua ena woye ewo ho na de edanso ewo Emeritus ni kua yomu nyina ene se wosanso ewo asase yantamba ko ho no ehode eye kwaye nko a ohunu se kua ye no enyina no baye so ena enyina kwaye so eno nti wosanso ede ne ho hye emu ayemu na se kopemu ewo sempoa ena afenso eye gomwa wo kyereko a eyade se Apostle Dr. Engineer Kwa Joseph wo yen ayamwa bebrebe te se nantwie ena afenso aponche ewo honomo na mpo wode wani kopemu ewo ye gomwa mpota eno ewo mfimfini mantemu a ehonso eyade se ayamwa bebre na ena ewo ho na wani edwani kyeremu ewo boase no so ewo asante mantemu a ho na Emeritus Professor Apostle Dr. Engineer Kwa Joseph nyamisu a wode ba ye no enti no otimi kasa ye ema ebo paye ewo oboase ja ensuo firimu eba ya wosanso ebo enamde gumu a sa ensuo a ye kan ho asem edaso ho no mo ebesi ne enu nti buntimi emmokua yeso na ubeyi Emeritus Professor Apostle Dr. Engineer Kwa Safo efirimu efrise ewo ni kua yotumi mu no na wo hwe so man Ghana mpuntu ofa kua ye ho no ebetimi adumpempesuo bi na de efe na ede ewo Emeritus Professor Apostle Dr. Engineer Kwa Joseph ni kua ye ho nyina ene se na fo bia na wo ye no na wonhwe emfa ewuduro bia enguso debroni beka se organic a eye krogen no eno ena na wodidi ne dwuma nyina na we edi adanse pefe ema wo hunu se Apostle Dr. Engineer Kwa Joseph eye woni pa ba ku bia nani eku kua ye ho pa yi na kua ye nso esan eda na koma so pa enu
Enti ennesi ye kai akuafo na ya ma wonum mo eneyo na ya sanso ama wonum ayiko dia ene na Kantanka television efa afidie kase yi so na wagina omamu ni nyina nam na wama emeritus professor apostle Dr. Engineer Kwadwo mo eneyo se wabeko enkoden na waje oman Ghana kuayo ediasi ho emeritus professor apostle Dr. Engineer Kwadwo ya mawo ayiko enchima bekai woda eni wadwuma pa na woye edebua wo man Ghana empuntu de nchirima ebesan edi ho adanse medemase nyame nshira mu nyira me African Star Apostle Kwadwo say African Star ekura me ne beye yi medemase